And on the point so Yabeda Ura Yesu Christo Asibe pray. No great. Onwa oye abrabomo boafo. Yes, sir. Na oye okumu jefo no. Onamna dom so aboaye. Onamna dom so aboaye. Yatiase na ketrema dabokim na emojedi emofusane na yenyina etenkwam etemekeka ye ho a na owura Yesu Kristo oye bia mai ishanka ne dinda Amen. Said your brother kan no station master one open for audition say mama your kwan say ye ne adofo no nyina meche Kristo asem Ebra me bacho ene die mo o twen wo ka na odi akọ adwuma so no o ka nya ba ye die mesro se wo be ya so no watie awrade asema ebe security personnel nyina awrade nshiramo Amen. Yeguso a ye de awrade asempa enamo a ye bo Kristo Yesu e wo sori ye eho dawuru Se moja no a eso fom no anso fom kwa eso fom ema me no rumi no ye kra enkwaje to dipa bia no so betansa se wesu na wamma moja no antowo a enya de se daachi bia no ubenya nkwa ama wo kra dabi Yesu Kristo moja no ene nesesa hyebre Yesu Kristo moja ene ma de damfichi ebafie Yesu Kristo moja etu yare asefiri nipam Amen. de se odo hoto etini so na ufiri adwen ane akomapam epie wakomam ema na asem na oye no yofo a moja no betow asiesie ama wasudua ma dankwa ka amekese pa Amen. And I'm a pay, minu din komo kakra wi. Amen. Na eno hwe wi ase we mu aho. Ade ba ko a ehwaye den pa no kure. Why den pa no kure. Yes, sir. No kure why den wi ase. Hallelujah. Amen. Ze so ya nyo so be no kwafo a edipa beta. Okay. Wa nyo se wo no kura be nante a edipa empe wasem Dabi. na wonya obi mpo amana tie. Nanso no kura enya de se be pepa free wi ase da. Esa. No kura nso eyi adi e wo Kristo asemu. Hallelujah. Amen. Kontompone na da afa wi ase nyina. Na awra sabre se Yai a Kristo for the dono. Gayana Euradi Yankrompo, the Doba Yesu Kristo. But then Mojana Atoye, SCA Ama Himbano. Jemeso, Amen. Amen. And so, yes, a real brim. Abrababania, a coso a woman, a Kristo for the bray, Edward Mako would do. Amen. Ma awrade Yesu Kristo na asem no ente dodo no em Dabi. okwa asore enso asem no ntene Dabi. Hallelujah. Amen. Na ade a eye hu ama onipa da sani ewie brem sa obete kasa ba kope se frem so ko wa we ade anya dai Entene. Hallelujah. Amen. So what sa kasa no wasum se kinkirei na je se woni heaven to branta ma dai Apai. ejem Yes, sir. na wokro Bible gu adwuma. nipa bebrebe ko jem No pray. boni dio Yes, sir. nipa bebrebe ko jem No pray. Kristo asema enti nipa muti Amen. etina nkoma mi no bedi no eye tietia Amen. matu din se awrade bia makuma ma wasem Yes, sir. You are coming. yes ema wasem
Hallelujah. Amen. Na nipa bebrebe. Nipa bebrebe. Na msomfo bebrebe. Kristofo bebrebe. Ane adofuru bipo a ejina ha sesi a. Amen. Kwa sore enso awurade asabti. Dabi. Jemeso amen. Amen. Tienio. Enipa binom kwa sore. Nanso Kristo Yesu na asabu a esose betra yemu na eba yetimi so tene ne aba no asabu no entie mu Dabi. nipa bebre kwa sore Esa. enso mo nsa kire o madu Dabi. Oni adwen satira. wale fa nipa bebo ne nche Amen. nipa bebre ti asore fie nanso Kristo Yesu mu adwen sakira eniwa Dabi. Oni bi. na ya na asafo ne yo madwen say they are Christians but it is never true. Hallelujah. Amen. O je ngoma na se bebre yo madwen say the pastor ne nko ade me ye Kristo bi enya no kure Dabi. obetimi akwa sare Amen. all right but now on ka Kristo emma ho Dabi. osoro entro odi Dabi. na no pay the pachaw ebia na okwa sare na su Kristo Yesu na numa samoro entro mu Enti mu. ena opay famsa eto akoma so Amen. ka che owura Yesu say awurade me yawo dia Ewurade me yodia. hallelujah Amen. tema wa samoro Enti ma wa samana. emetina me mu Entre me mu. hallelujah Amen. ma wa samoro Entre me mu. emetina me mu Nokre. wujala mu nyina ka sa asem wo akoma mu Amen. sa asabni ntomu a bɛda do atuma gya abɔne yɛ Ntumi. asabni ntomu a pàtùbáyà na yɛ owurɔ Yesu Kristo na nimu ɔnyɛma tumi yɛ dɛdɛ ama wo hallelujah. Amen. Acts chapter 16 verse number 13-14 Asumafo ni ma. Okristo ni bi tiɛni o Okristo ni bi anase nyamsum ni bi Nokre. ana ɔbɛtena asase wɔ so Amen. na ɔbaa no na Okristo ni paa na ɔkɔ asɔre all right Nokre. nanso na ɔnsakyera Dabi. hallelujah Amen. na mepatɔ ɔnyɛ deɛ bɛyɛ On satira. saa nipa yi a meka no asɛm na ɔbɔ no mɔde wɔ nyamesum mu Esa. ɔbaa bom yɛfrɛ no Lydia hallelujah. Amen. Acts chapter 16 verse number 13 come. Asumafo ni ma tidu sia. Yes. Yimu edu mi ensa na. Yes. Yidi adwen satira. Lydia again satira. Nokre ba. Boy. Sɛ onipa anya Kristo mu again satira a ɛnya deɛ so bɛnya bɔne fɛfrɛ da Dabi. gyeme so amen. Amen. Nti mɛsɛ toto a ɛpamokyɛw yɛne mo ahyia anɔpa yi na wonam kwan so ɛkɔ adwuma soɔ no sɛ awurade sɛ ɔfa nkɔdɔ asomdwem Amen. na dwumadie bi akɔda biara no Kristo tumi nka ho ma wo Amen. nanso adeɛ hia ɛwɔ me ne mmienu yɛabrɛpɔm ɛne Kristo mu ne sɛ nipa bia wote bɔne mu biara no awurasiam Nokre. nipakyɛw wobɛhwehwɛ Kristo mu adwensakyerɛ a ɛkɔ nkwagyeɛ mu Esa. lot of people lot of Christians evangelists what they yɛbisa ho sɛ edu kwasara memenda na nipakyɛw yɛ na ebirima tutu bia baa mu no so that's it yɛtutu bia bɛma na mɛboa adɔpadeɛ kwasa ɛnyere yɛ bia ɛhefo no yɛ ne kɔwe nsa Oni asam no. ɛhefo Yenti kwa na pa de tu. After church obi. Oni asam no. menim sɔfoɔ bi a wabia patɛsɛ bi aba ɛwɔ nkran sɔfoɔ wabia patɛsɛ bi aba so pirikyi wie no wɔgye kɔrɛsi ne wie a deɛ bɛka no na masa de akɔwe nsa nipa bɛbrɛpɛ ɛdwen sɛ once say forever say It's not true. it is never true Dabi. hallelujah Amen. sɛ wode wakoma gyidi
you have to work on it. And quite a word to my yes, I'm a Jesus word that me patch over transfer fee. Not oh, yet, yes, I will kiss you. Be and to a baby, not all your kiss for me, dear. There's no one sacrifice. You did such a now, when they do it, was in a home that do you know? You person, baby, was so sorry. One I can't want. Still, I suppose you double. Why are they? With recruiting personal, baby, was so sorry. A few people was so sad. Was hallelujah. Amen. I thought I am a young man. Any public to meet Gina baby, we go to delay with our Kasakas and Mida. We be so captain again. If you imagine how necessary information could now, what the car judge on a comment and bra Sakrawadi, we don't move freedom. Bonnie, of course, we are saying Bakwa, now I didn't probably something I didn't know Bonnie, it was a mere agreement. We put in your tower, what judging in your own account. Hallelujah. Amen. I and I'm performing here. Hey, we saw that it's sincere. It will I can't say my water. Amen. We did be preaching say I can't say 2 minutes to man or your bar. Anything on saw that is sincere. Dear Apollo, Kakabamami. Was it now who that do you know? Was it a home that do you know? You come across you be way so I see before. I see us very well. Yeah, was suicide. Was very well. Why, yes, sorrow how many years? Go to us also. When my son, I can say, be a bit more. If you can say, that as muscle, I saw that is hope. It's not. And you did that, sorry. And no, you're assassin who you boy a deal. How many minutes as you have tried? This will put billions of dollars. Hallelujah. Amen. It is a software be an answer me patch of plant to be up for so dying as in sure the sick as 7 and walk on the Jawafrica can we see us all dying. And not just you saw cotism. Hallelujah. Amen. But you tell you sure drug Genesis forward. Come back, my pack me V8 Asia. I'm very simple preaching and so for your tropa, your careless one. So we're going. It is only be there and more being so widely. You can come forward. So I said, no, besides, said you do it, yes, it's here. One another local, and I will be so sorry for. Yeah, Marco could do. Maba, what's that one? Rather Kai, Abbey, one concurrent yes, I will never be. Maba, the true Joseph, above for Yakubu, the true Joseph, baby Shram. Hallelujah. Amen. Ya Yesu Kristo dio, we sad. Bible not open because of us all them on the video. Maybe they answer a children in minute. If be any the other Pentecost honor, Roma saw them in the beginning. Ya John Kunkurudi, so I say, ya Jesus say Yesu Kristo, what baby I say, I be shade moja area by you. I can my pen for free. The moon and power, without him, there is no life. It is about 5 years to kill so. And about what I go China. Why not? Obisi dressing. This is our bow. Dear Tidi, say yes to kill so soon. And when the Panam swat to bring out. Hallelujah. Amen. The Jews are telling you about the group of the quarters for the Fati. You know, this is from a Indian couple. He never knew who had done my Ashen Church out. But therefore, good car, the patches were the Atebisio. And so on, but the next is one of them. I don't know who are young Sherry Church out. Hallelujah. Amen. But I want to penny fear, penny some say, will be a woman, Pacho, Yashan Papa Sama.
na sama do prefam papa nko a na awurade fie ene yem fam papa nko aya ni tie ne de manyankopɔ ane transam se ba bia pa no anase basa be hia na awurade ho na awurade ye dai e wo ho me mani fie kwa be makopa methodist asɔre pay ane mani fie kura those days 79 80s wo ban 2000 kura wo mani ensem papa na me timi na na chi ne e pasɔre e ka 79 no uza e na ko e na ne wu fie be se eduru na ma bitiri kami fie kire o ye behyew na ye ko methodist no ane kwa no pa no a ye wo ye ta kwa homache sɔre bohim sire saa na ye de mpaboa na ku e kwana no that time the grass the bench the bom tententen e ma tena so me ma tena so akono bɔ libia ma mu debi hallelujah so na wo de opa ma brand e ko tena baba one chair one table one chair akono bɔ libia ba so ni mo na asampa me no kan matoni sa awurade yesu bi makumam ama wasan sisa anapai bi makumam ma kristo asam brother anapai bi makumam ma yesu kristo asam na o matinu na on sisa wa brabo amen kase pa amen ke ka ba bro mame na o me da duru ye no na wo me da duru ye no pem ko so ba bi wo esi o so asare wo Paulo ni asomafo no afri kronim Pasuo baby ho. Pasuo baby ho. Oh, siso asare wo ho. Ya wo siso sa wo ya asare ho ma ne yie. Ye trase no. Na ebra o mo trase no. Kasa kire ma obesi a ho no. Wo kasa kire wo na be de be. Ma obesi a ho no. Wo kasa kire hefo. Ma obesi a ho no. O kasa kire ema. Obesi a ho no. Hallelujah. Amen. Na kire se what the Yesu Christ asam ya de be. Kire wo. Pacho, me do fa me no we share pay. Se upa asɔre a asɛmbe na wotie ɛnkyɛhyɛ bai ɛna wosɔfoɔ ɛde ma gyeme so amen tefomani o ɛnkyɛhyɛ bai ɛna sɔfoɔ ɛde ma asɔre fi hɔ ɔsɔre ba menhyɛ nkoma na asɛ me mpirikyi Professor. Hallelujah. Amen. Let them come share kum yem saburu. Bra, but I be planting and the word kwasore. Obu on ma o shia ge bi o kem. Ana ne form na chie no. Okay. O je ne number no. Yes sir. Obu di akire sha na ge na kwasore. Akine de chire no. Enya de nsache. Bi. Hallelujah. Wasn't a Paul? Any Palifu account here, what trans hallelujah. Let us have baby. A man going to sorry that day. A man who might use Christ at the end. Nebogran so na bi mo pa na ekohye edomu a etete ho yanka esesanka leader no wadi kristo asemo a sakira nipa adima congregation no na adane anansesem and also for bebrebe ankyerɛkyerɛ sɛ onsam gye mu ho bebrebe o magyae na so for bebrebe so called men of God antimi ntichi nipa sɛ atemro ɛwɔ hɔ na nipa nya bɔne yɔ motivation. I am motivational message. Yes, sir. You can motivate man one so what you. Now so all of you. And then you pay me pacho yadu wa share. Me pacho be ambrasium. So ba ya so apie wakumam ama Kristo Yesu asema be dihina. Pese sanya ba bebre. No prepare. You shake it for the amen. Take about the money. Yes. You can set up a vessel. You can set your man a wabashia. Baby, the Lydia. Now, Obambia, the Dindy Lydia. Yeah, what two a tankoko. Not just say, we will be a, or you get the Nicasia or auto materials and then Tarian and Toma. Pierre Butikama.
Hallelujah. Amen. Tell you, we build kuti kama. That the son will command us. Bible says why they? Na offering Yankopon. What is someone a power? Tell you, the Bible can be for Yankopon. There's a some kisses. It is Ababa we no some Yankopon. Jemeso amen. Amen. It is Abra and Cheshire Koswa. Lydia, Bible say. Na ɔyɛ bɛyɛ. Wɔtie deɛ ɔyɛ ɔpɔ wɔka. Ɔfari Nyankopɔn. Wɔtie deɛ ɔpɔ wɔka. Ɛna Kristofo bebrebe ti asɔre fie. Ɔmo mfari Nyankopɔn. Ɔmfari Nyankopɔn ti na ti di miniskirt kɔ tena asɔre fie. Na de hin ke gu ani. Awurade asɛm no emu asetia ne adansa kyerɛ emu pɛɛ. Gyeme so amen. Amen. Bɛsɛ ɔrɔfoɔ. Ɛna na pay eti Awurade asɛm na ti mu ana. Ɔni asɛm na. Awurade asɛm na ti mu. Ɔni asɛm na. Na sɛ eti mu a mepakyɛw ɔyɛ no yɔfo a. Na no James mu ane kasa ɛ. Wɔsɛ mo nya asɛm no tie fo wura fufuo. Ne mo mo de sɛ mo bɛyɛ no yɔfo. Gyeme so amen. Amen. Yɛtɛ na tɔkɔ. Ɛntoa so no. Baby ni didi Lydia. Ọba bi a ni didi Lydia. Ọ̀tàn kọ̀kọ́ òfin tiẹ̀tìrẹ̀ kúrò nù. Yà ọ̀tún ẹ̀tàm kọ̀kọ́. Òfin tiẹ̀tìrẹ̀ kúrò nù. Yà òfin tiẹ̀tìrẹ̀ kúrò nù. Ọ̀fẹ́rẹ́ Onyankopɔn tè. Na ọ̀fẹ́rẹ́ Onyankopɔn ọ̀tẹ̀. Ẹ̀rọ̀dẹ̀ bíi ẹ̀dá kúmọ̀ musẹ̀. Hallelujah. Amen. Tío. Ẹ̀bùrà ọ̀sùnmọ́fù Paul píríkì. Amen. Àbábáwá ni yẹ díì. Ẹ̀rọ̀dẹ̀ bíi ẹ̀dá kúmọ̀ musẹ̀. Ẹ̀yà àsùntiẹ̀. Jẹ̀nà Paul ẹ̀rẹ̀ bẹ́ẹ̀. Ẹ̀rọ̀dẹ̀ fẹ́rẹ̀ bẹ́ẹ̀ bá ní nkyẹn. Amen. Yà náà wẹ̀rẹ̀ hó. Sọ̀rọ̀ yẹn nà pẹ́ kárí kọ̀tìnà asọ̀rọ̀ fìyè. Amen. Ikọ̀ mpaabọ̀. Mindset a ɔde kɔ mpaabọ̀ ni nyinaa nhyɛ. Ɔkɔ ama na waresɛm kɔ abie. Ɔkɔ ama na kɔntusɛm abie. Esika sɛm yareɛ bi ɔyareɛ. Sɛ ɛbɛyɛ a obenya adansidie. Hallelujah. Amen. Saa nipa kuro yi a ɔrekɔ no. Mindset nyinaa ni sɛ otiifoɔ no kɔma na kwankyerɛ. Mindset nyinaa ni sɛ otiifoɔ no kɔyɛ nwadeɛ bi mfa nkyerɛ no. Bɛrɛ awurade asɛm a ebɛtumi asesa na brɛbɔ ama ne dan nkwan wato atwene. Wɔmfa nyɛ hwee. Today, yɛ onipa bebree wɔ no ma Bible kura wɔ ne bi. Dabi. Ɛso kɔ asɔre. Amen. Ti asɔfie Bible kura ne bi. Dabi. Kɔ ayɔmbɔe. Wobɛhyia no na ɔbɔ wahyɛ n'ataare kamakama kɔsia da. Wobɛhu na buku ketewa bi ne kura. Ɔkwan so akɔkyerɛ hwee o. Buku ketewa bi de onim ano dressing. Ne kura ne ketewa bi ɔtɔ saa na ɔde akɔtena kan. Awurade asɛm no bra ɛti mu. Ɛntini mu. Hallelujah. Amen. Yɛmaka wo biama na ɔsɛe. Wɔsi. Na ɔba bi a ne didi Lydia a ɔtɔn nta kɔkɔɔ. Yes. Ɔfiri tiɛtiɛ kuro mu fɛ a wɔfɛrɛ Onyankopɔn tè. Ɛwurade bie na kuma mu sɛ. Na Awurade bie n'akoma mu sɛ. Wɔntie deɛ Paul ka no. Wɔntie deɛ Paul yɛ de bɛyɛ. Ɛka no. Na kyerɛ sɛ kane no na n'akoma no emu bie ma Awurade asam. Dabi. Tina mi sɛ anapa yi kan wakoma mu sɛ Awurade Yesu. Awurade Yesu. Na w'asɛm no ɛntena mi mu. Ɔwɔ asɛm no ntena mi mu. Na mi ntumi nya no yɔfoɔ. Mi ntumi nya no yɔfoɔ. Hallelujah. Amen. Bisa ho sɛ adi nti kura na ɔkɔ asɔrofie na asɔfo pirikyi a. Sɔfo kura no nsi yɛ no obi bisa sɛ hepa na sɔfo di pirikyi kura wɔn kan. Obi ɔkura no wɔ da. Wɔte n'akyi o. Sisa bra na bɛsɛ na sɔfo do no ɔsɛ pepra mi nka quotation no o. N'akyɛ sɛ w'adwene ni dɛbi dɛ sɛ ɔdɛ mɔ. Ɛpɔnsam ayɛ nipa bebree saa. Hallelujah. Amen. Nanso bubu bi a wɔtwerɛ no 2017 wɔda so kae. Pɛpɛrɛ. No surrender. Nanso Awurade asɛm a ɛde ne bɛkɔ nkɔm ɛbɛsesa ne hyɛbrɛ ɛbɛyi no afiri bɔnsɛm tumi aseɛ no wato atwene. Dabi. Ɔmfa nyɛ hwee. Ti ɛnɛ deɛ ma nipa bɛpɛpɛɛ ɔmpere wɔ wiase sɛ Yesu Kristo wɔne n'asɛm no ɛnteɛ mu. Dabi. Hallelujah. Amen. Wɔse ɛberɛ a Paul ɛpirikyie no Awurade bie na kuma mu sɛ. wɔyɛ dii
oye din you kind of focus. Hallelujah. Amen. And then the power bebrebe, Christopher bebrebe, and super bebrebe, and your focus in the presence of the Lord. Obakono na phone the Quran so for preach na on the TikTok e so not asori fio otiedum for the clips na what this blabo we esi woni shi sister obafa hen anu akọ heaven obafa hen anu akọ heaven adofonom se owura Yesu Kristo wato nsa dia fraya ama yeba enkwajie ekuor mu bia mami yamfa na 70 hallelujah amen kan en komina na awurade pina kuma mu sai awurade pina kuma mu sai tie de port hallelujah amen wose oye di ye de etie oye di tie Lydia hu sai one onisika esa on the juma so that say obobra na akadia baako a enu bom na ohwehwe atira kwai se esese ne nsaka ewo Yesu Kristo esa itire no ohwe ene mu na eye enkwaje na ansa no benya nkwa no so jese wasatira na atwe esa jemeso amen amen Lydia te eye onyankopon nim ni nyina no on say na ogidi o ewi asese obi ni gidi a otua na monko awurade fie bi jemeso amen enti gidi no a wonya ya wode eto onyankopon nim no na eye pa na so na adwen sachira nka ho na adwen sachira nya de bay enka ho o also say Lydia na ofere nyakopon that means na osum nyakopon na so ni nyame sum nyina mu na Kristo ma den satira e de ko nkwa mu no oni bi no oni bi Valenkai amen this anapai idofo me no de ko ma kakra bi se awari se obepie wa kuma mu ati amen ama na asem na abetra mu amen se asem no betra mu a epacha untimi nyim enkoto nyinsam mu hallelujah amen tedio nipa go pepe akwa fare said the leader there tie no what think you should but on sakrai oni aden sakira sei oni aden sakira me pacho edeni ko nkom that's the reason why tia we the Kristo ma aden sakira won sakira nwe yenti an wa hihye wani eso kwasore nobre Opa sorry o but we the Kristo ma aden sakira nsa Ura mfisa sa nya man eye wiase ti wiase na ma na da ore eye jesipe abrabo na wo nsa de Kristo achi na odi usu fade fa bana nchai woni Kristo ma kan satira nti so ra se ana utumi sa atade bana te ba fo ka so kwatuma nsa bare ni no pai so ba tse Kristo ma futu samwa yere ma na sisa Bonsama me pacha wafre wani ewo Kristo Yesu no obeti wani ntam amen obama na asam na betino no amen Lydia will say na papa owo no o honam from ejapade nyina bi but about party woni bi obabra to decide dia esese obre na Thomas na oma enkwagie bi eba na akwe Jemeso amen amen enti abra Paul appreciate waka Yesu Kristo ni wusori anwo asam Paul akasafa onipa akra nkwaje ho Paul ama oman no abehia no hurusai nkwaje no opia mu aka Yesu Kristo nkoa olafo so kwa sorry bi na se sofo entimi ntira o se nkwaje wo Kristo
na odo ko fa ba fufuro bi a open dwan je okra nkwa ombo na de so obebo wo da obi no se na so for no church mo say nyamesom de anu anu akome mesa enti na ekrisofo bebrebe emu dressing say eye bidu onyankopɔ ani mesa. When you look at your dressing you are going with Baba said when young for what carry no pa etina hwehwe ma hwe wonim your dress and for car Christian it won't be the wachi Jamaica they were for washa we dey go track it esafata so we nyina am ko nsare tetenso da mo sa ka don wo de ba ji Atom ne pra wo ti ase hallelujah amen e so wa na atom wo atuma le ekọ adensachem ekọ tiri ni mu a ubewu asama okra na akobu nsam jem se yesu kristo ani mu ohunu se won pata tikana from my bri mon sakra mountain na ewiase ne toso mu todo mama akra bebre yira Ishaka Kristo de la amen kekaba bona menia wo se onyankopɔ bie na kuma mu sɛ onyankopɔ bie na kuma mu sɛ de Paul kano one trade your Paul area by kano sɛ wurade amie wa kuma mu a on take transam na so dan those here picture ye kan wo ne anso obuofu akuma puno no emu ato sɛ wurade sɛ on fa ne sankan amen na onyin ho de nti of na yesu amen na omonhunu wa brabo na wo bɔ no wawie ye amen Awurade bia makoma ma wasem amen say Yesu Kristo asem da wo a esiesie wo hallelujah amen say Yesu Kristo asem etimu a esiesie wo amma kwan sa plante kutama beteda da bi kenu si na no ya abante ba ku di school fees akutama beta na body no wani tono ahwe ya no se da bi school fees ya be di de me tena wi ase enye ye bi da bi level 200 young guy. Oh, why, yeah, no, far. You can't say a duo. Oh, and one of more poison who could. My bet you. My bet. Oko, family, playback. The taco pa. Loto Kiasudio. Tamalia. There we are. I do. We are not going to fast someone. No to kiss in so. Be a man, senior. Wow. Now, Uncle just saw. No be a bar. Now the Guinness Golda K20. Able to be tested. Say, hope be tested. Now I should say total pack. I bet you. No, I should say. Now the Yaminum twice a now. We make that to you. On my show. We will show the whole town. We see the children when you have who's animal women. Wow. A haram. No Tokyo is in sport. No Tokyo is in a sport. Hannah's a wire for. On all I know you were fighting or not. Could be no other channel. And I know someone. A piece of 4 people. The Bamichawo, Sakasha Viasia, a Kayan, Elias, a Shayensa. Look at Kisufo. Neso, and then Abrabono, I yet be your home Basang on mine. And as I say, who kiss you know who was in me, and your foot to Afra. And your mother, Radia, Samaya, take it. One man, who has a Wapukisu, and I ask a father. But we bring you inside. Why we get to Yesu Kristo? You know someone everywhere kwanu. Brother, no nimna hoso. Take the word. Now no can say yeah na David kasasa. Was your brother was some ya menase kania aba. Wasam. Aya menase kania. Ani me kan so high. Brother something we say. Asempanu a ebebo amu awari ya gina. On pass on your head. Asampana Obafa no ho atoso. No ya asam ye fo. Na o master atimi aboa. Ade wagyina baby ye. Ewo adwuma semu. Wato asam na to adwubre. Ko shara on kwasare.
Remember that own pastor. He said, "What do you know?" He said, "Tight." What trying to be as and who debating what doing? The crown party there in here. The kids will hear them such an answer tight as him. Amen. Take a Bible minute. Was seen. They're going to be a Kuma Musa. I would be a Kuma Musa. It's young Musa will say, also, as I said, will say, and maybe Bettina, who I know Musa Yamasan. You was out of them, and you didn't need young one a Radipian. On your send them doors. There were many, but people back up back. And a Radia day, a piano, but I won't just an upper wood. Say a Radiba show up Musa, see a witch and lay in one. Sister Bra, a dinner. Bra Prince and Guana, you woman. Take woman you. Say, case for you to show up Musa, see a year, but you didn't know who. Wanyam, a floating by the bee. And what bad thing to be said at the end of this month, Obekre, also make a radio. Hallelujah. Amen. And now, when the fear open what they call Prince Walk, call Prince Walk, now go to move forward. Hallelujah. Amen. And Opeana also Yana, Ghana, and Ashisha, what they are next month, on any one. Who bought message say, and lights out, Esla, a children. And so for no run it down. And so for an enemy. As one can only say, "Oh, Prince." Papacia come when young for Tia Sorry, who did him a mammy. Tell Rabbi who are Mopa, to reassure say, she said, we didn't run so pepe. Was it a man who knew Mutosu and Mutella Dasamo? Nansu Lydian Gua. The son say, Yenny, I share you now, and Radimi Wakumam. Yes, sir. Now, what teach one seminar say? Say a radiant someone China, so for Quasampani Diablo Mucasia. She had a minute what the anti-CB Abajimisika. What kind of grandson to the Passi the Pump? Or back up a bit of Puna Passes. No Buddha sorry the my prayer materials. What you will be our free central market table. Do carry out to talk prayer material. And you be planning a bit where you Hanako. Take the word. Focus on something, Papa Brad. Was it the Amaya change when you're Brown or Papa Manatia Kama or Babasia? Rather something called body once in Abemania Day. And you know, there's all called cancer, so for what delay, so for what I do as on Kawahani, get to where there's a Brazilian. Come on, how? Come on, how? The banner says a TV. What's that idea? TV. Hallelujah. Amen. Or Maswa and from Tra. When say TV are free to a get in trouble. So I was sipping man the dinner attempts to be catching crusade or so bad me. Now the whole coming now, there be a Tokawo Field, but you put up a but you are cancer. I said, there be a rather something to answer. Fire to do some. No break. Hallelujah. Amen. A tuna who saying that we see any nipa a communicating. On your several. China seen nipa communicating. When I say two, I said, so, we cry, every son at the other, nipple cry, at the end chain, focus is seven Hamaki. What did you come when you assume? Ram Passer Grasso for crack at Rebbe. By 4 back, 3 minutes of rock. Hey, what's that we do? There are just a good tomorrow. Or I would know, or what would track. Did there be any purpose? None of pay, and I may talk the Kai doses. Let me 2 cities. Ashfm, Paprones is Ashfm. Now, also for Reverend Obofo, they want to know the 2 cities. I don't know what Sakwan so far this area. Maybe one and over 2 cities. Up to go baby. To be fair, new current one Aban for Bibra. I want to a new movie. Nigerian movies in one or to about me can be a best 25, maybe 50 pieces. What can one master go to care? To show you on Panya. Now, Ukamua was a Yamam said 20. Wow. What's happening in Abeche?
The toda oba no timi de metrasi no to mefu. So ya brantie. Satan so na mware. So ya brantie ya hwe ho yie. Atuma no woni nda ho no bia ba te oni ma no. Esa. No to mefu na se papa mate. Satan na no ya soro wo. Father hono. Dia ne ti sei. Hallelujah. Amen. So that's it. But you only go pray hono no an. Who to no follow. No o just say, "Wa fa no address." Nse buru pa na ka kire no. Enyo na betu mfo. Opra nkoye ntin abeka wi atere me. O mummy enwe. Ansa, wo dia say ehu mo eni. Hallelujah. Amen. Brother, Erade say ye nipa yie o. No pray pa. Say Erade say ena no pa ye a uko aduma Erade mfa asem ne ntina wu. Amen. Also the 20 people they are doing the to consult the pa. Power sem sie makoma ema eni mimu hini. Power sem sie makoma ema eni mimu hini. Hallelujah. Amen. Sa awade Yesu Kristo na sabe betre mo na edi hiri we mu a otupa ni ase so wa brabo na wo ye ya pa etre Kristo mu pantere ne ama wo fo so sisa na ko ma Kristo mu na mu ate. Hallelujah. Amen. Wo say e man to so de na so Lydia nko a ana owura Yesu Kristo bie na koma mu sai de pa mo kana wo tie de pa ro ya de bai. Hallelujah. Amen. That's what let's ask ourselves. Say, I didn't know Lydia and Brand was with me in a comment. You say Lydia was focused when you have the baby, what they have been baby, what you see a baby, what you get part of candy a day. You're preaching in a word the cable at that. The better than some penalty might be your word. Ain't me. Hallelujah. Amen. Pe wakunam abeku sasam ababa wa pe wakunam ama rescue sasam therefore ababa shalensa. Hallelujah. Amen. Yete do toko yes really be na kuma so what the power work already be lead the kuma mu sai what the power work what the power I cannot oboni fiafo nyina su the Lydia ogukuro abanu na what the power ekaya and the neck for adensachire. Hallelujah. Amen. At the Lydia adensachire the power take you for 70 years. And then I see a part. And was and we're born in fear for you. Now, only the fear for you. Hallelujah. Amen. The people are sorry and so much on you. Anyone be a new and I obey Christonia. I guarantee heaven cross. A super in your papa and you will fake. As a fake one, a tank immediate. Fake one, the appetite so. And then we pay you. There be a fake. Hallelujah. Amen. You did not to table so you can achieve ma a super a fake. We have a gym and a super a fake. Kobasu ewo Cardinal. Na kobasu ewo pum a fake. So ba ko pa Awurade Yesu Kristo asan ase e ye nsutini mo subo ensa Methodist for pass yesu ni bi. Hallelujah. Amen. Pentecost for pass yesu ni bi ensa ana ye no kwani chiri kokko for share de be ye pass yesu ni bi assembly CAC Jehovah Witness for count omo ko mo nye bonsam timi kra entum se ho na ba no make microphone da obi asini manche eto aso be se 3-4 ate be pacho American print eguhu Awurade se atemu de obekiri ni nyina gufa wo so make ho se atemu da enhye wo no ma ne kwakotem na efiru na asi ye bi se wo do akwakrem efiru be ni gura do yi me sa so ro ma ko bi frem nkura brem timi ni de wo mu nyina ana ntimi so nya me hwe
You freedom of speech. Yes. Turning Crawford Akuma Echo Bunsam Pass. That's what I'm calling you from infancy. Hallelujah. Amen. What did you call? Was it what born in fear for you? Was it not up or in fear for the day? It is a Uber Kisonia. The first thing to accept a Shomo Shubo. Okay. Shomo Shubo. The one man wabɔ asuo nsuo mu deɛ nanso ntumi nsakyerɛ ɛnyɛ beebi a ɔnkonkron no nyanya bi asɛm no medi ne na ɔnkonkron aba hallelujah amen ɔsɛ na no yesu so kasa saa John 3 hɔ no wɔsɛ sɛ wɔmfiri nsuo ne huhu mu amu obi a ntumi nsa ahɛmɛ mu hɔ ɛtu wobɛtumi agye nsuo mu asu bɔ bɛrɛ ɔnkonkron wonni bi a wontumi nya nkwa dabi ɛfiri sɛ wogye nsuo mu asu bɔ a ɛno na ɛma opane na yɛ bɛn awowora kɔ paa yɛ cleansing so da sɛ na ɔnkonkoro so bɔ no sɛ wonya bi sɛ kinkire yi a ɛno na ɛba pa mu ɔtumi aso tene ne aba wohunu bɔne a wohunu sɛ wei yɛ bɔne me nkɔ ho nti na kristofo bebree agye nsuo mu ɔso bɔ bɛre ɔnkonkoro so bɔ no ɔmo ne bi nti ebinom tumi twe ɔmo mfiri bɔne ho ɛna awurade ma no asɛm bɛkyɛm na ɔtu saa hohom ne ase amen na afei timi kɔ awurade pere hɔ hallelujah amen communion ɛno nso sɛ wɔanni bi a wonni nsuanodeɛ ɛwɔ kristo dabi ɛsɛ odi ɛti apere a Lydia obie n'akoma mu awurade na bie n'akoma mu o na wɔtie pɔm no awurade bie Lydia akoma mu asesɛ no sɛ ababaawa no yɛ n'adwen sɛ ɔpɛ biribi wɔpɛ biribi wɔpadeɛ sombɔ wɔpadeɛ bɛboa n'abra bɛdaakye na wɔn nso ɛmɛ nso ɛnɛ nyamesoma bɛyɛ life dress nti na ɔkɔ asɔre ɛnɛ obi tumi last week obi ankɔ asɔre all because of say afɔrebɔ ɛkɔ so asɔre wɔ kristo fira mi pàtó ɔfrɛ wɔn wɔn afrɛ wo ɛwɔ saa akora no so wonni sika koraa you need to go to church pasɔre pɔtɛ nyame ase bɔ mpa yɛ tontom bebree program bi kɔ asɔre a ne yɛ sikasɛm a edu wɔn kɔ na ɔte fie na wada obi okɔ tuntum ne fon sɔfo frɛ na ɔnfa eti program ne ntwam eti yɛsɛ wosum kristo anasɛ wosum honam ɛna wosum nipa ataadeɛ nti ɔsɛmɛ nkɔ asɔre manto mekɔ amoamoa dodo sɛ kristo asɛm tu mu a saa tiri wei ɛma mu dabi hallelujah amen mo a wotena fie na woma kristo ɛne n'asɛm no ɛmmɛɛ wɔn na bɔnsam so nam honam nneɛma so ne ɔwia wo ɛna nɔpa yi bie wakoma mu ate na kristo asɛm no ɛmɛtene mu kristo asɛm bɛtene mu a ɛbɛmu anidasoɔ foforɔ gyeme so amen kɔ ɛntoa so no yes ɛne wɔsrɛ wɔn sɛ wɔse wɔyɛ deɛ bɛyi bra wɔkyema wɔ so wɔyɛ deɛ wɔse deɛ awurade tie ebie n'akoma mu sɛ wɔntie ne pɔbɔ ka yes ɛna ɔbɔ ne fiefoɔ nyɛ so no nti ɛberɛ a ɛyɛ Lydia gye asɛm no ɔbɔ ɔne ne fiefoɔ deɛ yi ɛso no ɛso wɔgye asɛm no kɔmpaabɔ saa tena sɔre fie saa yɛ sɛ borɔso a wɔsɛ mehwɛ adeɛ kakra metwɛn kakra medwen ho nti yi sa ɛdeɛ paa na ɛsi wɔ so bɔ wo kwae brother ɛdeɛ paa na ɛsi wɔ so bɔ wo kwae nti awurade sɛ bebrebe a wɔteɛ nti da bɛyi ɛna ne wɔbɛma awurade ɛberɛ ni nka so o ɛberɛ ni nka so wɔbɛtumi afa at any time yareɛ bɛtumi abɔ at any time nti na wote aseɛ yi na ahoɔden wɔ hɔ yi ɔdɔfoɔ ma yesu kristo n'asɛm no ɛne wɔ mɛtena na tua namɔ yɛ a ɛfa okra nkwagyeɛ hɔ Lydia ɔbɔmɔden sɛ ɔbɛhwehwɛ nkwagyeɛ ɛde ama no kra na awurade nso pie n'akoma mu ama asɛmpa a ɛde nipa kɔ nkwagyeɛ mu ɔyɛdeɛ bɛyɛ asɛmpa a ɛsesɛ nipa abrabɔ ɔyɛdeɛ bɛyɛ ɛnyɛ nsɛm bia ne ɛtie o your message wɔ no ma sɔfo bi kura de ma wo a wo kura ne sɛ wabrabɔ when I say Bible say
adwuma nko ana etete awarem enti me de so fu bitu meka se me mentina wo sa wo ene de anya adwuma wo tira wo sa na oba na tete me ana mete wo se adwuma mo no mo adwuma na mete wo na me we na ampa no de mra hye ne nsam no mo a create bible quotation ama no ho no ja na yere na nsa no asakọ ware foforo wo ko je you go to hell. Jemeso amen. It is all your sorry back. And as I sorry, when you say you're pregnant, I can't come Bible. A told of a mobile phone to her. Hallelujah. Amen. No reciting a mere 7 will be 3% be another. As I could do level say, or bind your wound as on an sorry one as a jeans and Maya a normal. No power Ghana and so that be more. A man who chambers 100, they are 70. Yanyo Mwadi. Je share my buttons. Yantaya bro. Yaskataya man. Yaskata bro. Jesus. Wo ya. Now home na tiako. Fa senu sie makuma eni mimuhine fa senu sie makuma eni mimuhine ma Yesu Kristo asem no entro no pray sister fa Yesu Kristo asem o brother fa Yesu Kristo asem na awurade asem no betena mu a obedi ukura ma hoyere amen Yesu asem betena mu a me pacha unya ni brefo Yesu asem betena mu a me pacha ba no kofo Yesu asem betena mu a udu wani betu ono kofo no so nko a enya do kakra ewiase kakra Kristo kakra unya boto ni Jemeso amen yete le toko ento so no obo ni fiefo so no na obo oni ni fiefo so no wo se won say o se Paul no say mapu mi se ma je awurade ni nukremu a ati asmo ka se mapu mi say je awurade ni nukremu a ma je Yesu Kristo ati e wo nukremu dia o mena metra me fi apa orofo je awurade Yesu adi tu ya so say nukremu ahoni asem e dina me ka bu say o say ti Yesu Kristo sane sesi e na wo to ne torch ne be hwe wakoma mu sesi e ya ahoni asem no akoma no be hwe mu a ense na o hwe media ne so se Yesu Kristo be hwe wakoma mu na no pa yi a ense ba wo no asamba bada bio brother ima yesa obi trima na wa dunu ni sesi a se yi to harma Yesu obi atowire no prepa na wa kuma monte o Kristo ni apasare na msumi dia oti asare fie na wa kuma monte de wa kuma ama Kristo asam Tofri bana o sai bana ya fa awurade mu so bo bra na enje na Yesu Kristo no aba enje na ewase wiye no na tu repent give your life to Christ Jesus manasa betu mu here anybody akwa de aji mo wiase atoda bitimi traze de se nipa ehuru na wie ye konfu a minister no yo ma hinu so no konfu I am free konfu pani se na no se wine wow share papa she wie na odada do videos empty owo bofo be jina obi nche ya na wo wu dada tioni se ya dada ne sa Baza evan ko to do so emwa wo do hu video no afa to hofo pray ya wo do fi akoja boso we nyansa wo to kai pesa me ko America pesa me ko Canada awu beti dia mai pesa me ko America pesa me ko Dubai na on na mason yeso o therefore na hwehwe mame se komu ya Ata ina okisoni asam tuwa
Woman, why didn't you gossip for some? Why? As long as I want some, I will have done for Emma pressure say, your friend at the enemy be the uncle. And who couldn't shall see as we appear or how I did. My men found for baby. What you tell us, Ocas one or better, sorry. Who to sign up when they say King Gray? What shall be every year to kiss your young woman? No, Grandpa. Who cook in some of brown prayer will kiss your young pie. Be a prayer for young Papa for Susuman in our day. Hallelujah. They change to style to see you on Yamafa. She said, I never go from my wife. Or the car up the grosso. They wouldn't feed necessities apostle and one time doing doubt to me. A rather sacred. Amen. Yes, we didn't want sacred. Amen. Open now, some of the you Mrs. Asabway. So the autos what? The sincere. Hey, a man could take him to a young guy who wouldn't win in a pressure down. Oh, pressure down. So the pressure obey the mouth. One man who fell. The phone and Nina is 17 Pro Mass Yabaso. Yes, go pressure. Me tempo ni bi. Tempo ni ayi. Ese. Osu wadu ekura capital kura no. Ya sebo. Afi na da no ne asani nkontompo. Oh, wo fa sika odi abro se fa koto prop na da koto fo amage. Na ba jo fa Kristo asem. Ana wo hwehwe mu na apɛ oba na ni da hɔ. So emi nua no mema no mo epusa mo ware ya mo choose partner be extra care mo. Oba na ni da hɔ. Ba wo nwensa. Na na wo de ohia na ne date wo ne ko ayi restaurant ayi. One chance a wo pe Guinness no request ye. Guinness. Na oba wa house ya wi Guinness agu anim. E no kura mpratwe o. O ware ya de ne besi. And to a pine. If you are great, up over the Nida, where you kiss on it or dressing modest way. So I say, where you Papa for was up to man. When in an top of bra, kiss on Winyansan or the better which is I'm a brother. Sounds or bounce up. Who tear number one, Pemba. What is your kiss for me, my pa? Was you a rather septim? Yabama, a brown and a chapran, a buffet by an over pause of throw. Now we wouldn't know what we are. And talk about what you didn't want over Bakoma, a bro. Remember, a problem is with Via or Makoma, a bread. Oh, my brother. If you have no crazy cat or a guy, as hallelujah. Amen. It is a rather some and Chaya. A CCI. A minute. You mean to me for Christmas? Me no more Saturday. Me hear me shake. Hallelujah. And a man's ampie. A rather was some me son me pa. Menenity am a warren iron wedding. And you know, we said them city and I'm a corner. You could be an so come on. Oh, go down. And also, we have the chef regiment, tell you if you tennis are. A tell was in Asia and one. What about also the Sika or the Coto Proton? That I could deep by my able to do. Can you? I bet. Me go fear. I have a camera. Mura. But you read. Oh, I heard your own boy at 7. Near Somensa, the Atoa, not Yahoo South Kama. That's how one for your boy. That town keep to a 50 visa. I had that maybe to head up a toy. Not what they're doing cool. I saw find that today. How are you? Yes, a winner was so no dear. A movie to was our young and a papa problem and you can have about a year. Who is a king? I read the sound. Look at it. And then I will wait a group. And then I hear one today. We put who was some. This got to one also be associated. As a central market, go back to Medum.
ahomate no akodi dwa fufuo dwa apesie dwa so that's it for ye die ntosi die we die friji su esi wo kama why you still shisheshim hallelujah amen the so beti fufuo a nya panche ne bode pe dan sape motima ye bibi kakra mo mada achinti we so die e kan no anu order shete gu ko na on nam edumu nsuase chopa chansi loko pedidim adwamenti baby asenu asenya yare abodi ase wo lie hallelujah amen na America the whole Ghana 16 regions in nyina Ashanti region and HIV in dose no prepa Ashanti ifura bankrai this is we are pragiamaya me pacho team enkomo na me no wudi no woni na ha the whole system na munye skapa the mama good drop on it pass adwuma nyina because mo na passion etu an se foforo ba ti mo woni na never umma Yesu Kristo so that's it na kwa sorry for radio samlant bobra na asabu ana besiesie wo hallelujah amen asabu na babu anya apropo mu poafo papa sister so far asabu na ho ewade ba mu anya onwanyamfo bia ware a anfa ye dia me pacha oni na atwempra wasaboro okay bama ni tie wonu atunyi nsam nsa tom te pacha wo yoku debi Bishaka gisodenda amen oba woni tie brother oni ni nya asem bia wasema frefia bodua pacha wo ya wonfem pade a debi se urade asem tumu a otrenetene yete no toko wose na wase mabume se magie urade asem mabume se me sofota se me so me beka ekuo no ho a momra metre me fie momra me de be metre me fie na Lydia mfata se osomafo Paul no ekotre ne fie kodo wan sakrai woni de sakra won ka he mama ho dan so abra wo fa Yesu Kristo ande asampan sakra na adwen no obenya no nyam sa wo fa Yesu Kristo asam na ntia me do fu obenya no nyam o erade ba mo abepie kwa bia ma enmonya bia baba nchen woni atitio ni anim defo ane lipa bia omuke hu na be ha sia na ntia hallelujah amen ya fa Kristo asam na urade ye ministers eba ye nas ehemfo eba na odefo mu a ukona nemu akwa wo ntoma nana wo kwaso obeba no na odefo no amu wo bunkotodwe abamu berfo yanka wo yemu obi ani ebi omu wi ohomba ye nkyai na be hwe mrantie a ye gina hai na minister emu ampi ye bobidi akire wo yem behye na wa basay mo awurade Yesu Kristo tinya de bayi ema me emenya be ne chewe na de ha ase de nsanwe ese wa brabo young guy ase tu nsan ase ye masam ase de kuhibra hallelujah amen amwa wona ka sorfior nipa ba ko pa ana owura Yesu Kristo afada mo otu na nimu busa wonu kuto na fata so de agensa tira wo kuto na fata so de agensa tira wo hura no ma owura Yesu Kristo watu na ni asha kana eni kuma se ha wakuma mu no ma de wuru se wo fata amen hallelujah amen sister ma Yesu Kristo wuru se wo fata se oba wa problem be ye bi pa bi na ma na awurade asam no mbetino amen hallelujah amen come here ento so no yes enu ase wonsen wasena wase wonsen mabume se madie de awurade awurade ti awo nukure mu a o metre me fie the first no na wagye Yesu ani badenya nukure mu dabi to tibi firi so modua kopa na se di obi abefiri na ade na se o metua ya no oponi minim o kaza na apesikare ma me kopa bo se na gira he and obo boy Kristo ni obi de ne ka ko de ne pakro fa so ya nya botre na me no mi no so ni adi nya krompon ka ana Yesu Kristo no aja na henie to ho so rase
Uchana ni mwenyam tuo ana obewuje yenkwa adi ni moja ni betua ye ho aka nyina aka me pacho yentimi mtua so bi no ka ye nya betre wo so be ka ye tua ka so ka fo didi obekọ na ye kan se KFC akokọ sere bese 9 ne gutire so chefa ne sen asesa obo na no papa na de se we Kristo ni de enya de se metua da esa sabra bonye sakrawadi obre hallelujah amen was se mo to me say aje urade de nukremu aje urade de nukremu a mo metra me fie ko wo se wo na wo sha wo betra de fie yes hallelujah amen enti atano Lydia ni fie for ye de bay enya nkwaje Adam Kristo asamwa of fire at the body bra. And the Ura Yesu tinu oma wonkwa. Amen. Yesu tinu oma wonkwa. Amen. Yesu tinu onse sakumaten deno. Amen. Ontu akumaten deno frumo. Amen. Na oma obrebo akuma. Amen. Radi Yesu mfano nsan kan. Amen. Na ombie wakumem ema na asem ne ena ometena. Hallelujah. Amen. Radi Yesu asamno sa ebetre mu a Emoye pa asesa wo shebre. Jemeso amen. Amen. Ana asamparo ansana be pacho ebetuma betre mu no. Edu obi akra de timba Kristo chayo. Debi. Se Awurade amfra wa muntire matita. John 6:44. And you say petit siamo aduana no. Yes. Obi timi ma maintain. Tiasema Yesu Kristo ka. Me de Kristo ni. Aya kwanya bi o Awurade doye. Yes. Ano person me asudue my nkwa me ahotoso pa eti epaye na kwanya kese yi na yetete nso da bebrebe no eye privilege kese a yenya no Kristo nchai ti ya mo me nsom yi na enipa bi pese enka wo kura timi ma sofo bi kura e de Awurade asem kyerɛkyerɛ na nso onya bi da na do Yesu Kristo kasa saa Ano kasa bo John 6:44 say obi tumi ma maintain was obi tumi ma me Awurade Yesu Kristo maintain say ja osuma me na twene ati say ja osuma me na de right hallelujah amen it say Yesu Kristo mfra wa witumi mpa sore da yenya kwanya atete nso da mu no mo me mu nkwaje ne say e ya kyede kase mfiri nyuma ebi tutu abraba say ebi ofena Yesu Kristo afra no wa mfra anko fimu ebi Wanko ewiasa bebani ebi mama ye mambo chano ento yeye esa yan satira ya tiye obre yan fa Yesu Kristo asem no ama yan fa ne ye man ntre ye mu esa na ba bia wonom bia huru se we ye owura Yesu Kristo dia esa John 1:12 say toto awotene wana awotene tindie wana wontu se wana ye nyankopɔ ma Semini bi na ba Yesu Kristo ba dia e de ba de na ka ebi mu wo se de Yesu Kristo awo onye bone de bi e bi se na ba e de ba tini mu o ka fa John 3 na ho ma tuma nkonkro ametro mu Awurade asem betre mu nkonkro betre mu na e ma so tire ni aba ohunu bone ehusuro ohunu bone ehudwane hallelujah amen yete da chopa obi timi ma maintain obi timi ma me Awurade se ja osuma me na twene ade se eja awosuma me no atwe no it is that Yesu Kristo atwe wa ama asempa no nkoso wa twe e de amadan kwa fa asempa no nante wate eso na to Kristo asem to wiase no mo abraba bone aka kra bi na wiase we ne kora wie ane Bible said the alternate na do ye finish ye fi because say Yesu Kristo sane say pa abraba wo mu enti udi be konkon mu Yesu Kristo sane say owiem temufo trene a enti pa cho wo benya ntaban eto akohia Yesu hwe wo de hwe kukuo mu niam bia wo ye wona mo nyina otutu be ma wo ye masabeta otutu be ma akoto ba beta dia to bag wo ba ko da office wo ba ko wo cab ana wo ba ko wo be pacho fie obi ani ho anado hwede ma wo ye tike kupa na sem nanso ena no pa ho
Kristo ma dɔfo ankyɛ mepɔn True Faith Church International yɛwɔ Sokoba Wood Bridge Bola Junction wa ukwere bia na ehyia bɔ mpae ukwere bia na yɛ wɔkyerɛ yɛ meme dafo meme dan de yɛ asɔ epakyɛw fa homa Kristo wate fa homa Kristo na mo wa brabɔ nyinaa fata awurade ne n'asɛm na wunnim ɔkyena asɛm brother wunnim ɔkyena asɛm sɛ awurade nso ade atoma kyɛdeɛ bia ma wo ɛwɔ asɔre fie anase Kristo mu a fa adempa ne akoma pa yɛ ho adwuma yie hallelujah amen fa adempa ne akoma pa yɛ ho adwuma yie Mr. Johnson sɛ yɛne wiase krata a watwerɛ a enipa hwɛ kenkae eti dwumadie bia wodi no Kristo bia no ama Kristo adwuma yɛ nkosuo bia no yɛne yie ɛmo bi nya ho asɛmɔde nka kasa enipa sɛ pɛɛ ni obintin pɛɛ ni ti we pa no so yɛ Kristo ni we pa no so ɔkɔ asɔre sɛ wote saa fa Kristo asɛm sakra watwi na adwensakyera onipa bi ampa ho Revelation chapter 3 verse number 20 ne ampa 8:16 yo okay ni enyumle oba no afrem why yo Revelation chapter 3 verse number 20 Kristo Yesu ya adomo akwasere be na wotwe ye nanso mpae je mpabo no baby a wo biaro betima baby Bola Junction wa Wood Village Bola Junction 0243 81979756 ana open card ne be so a complimentary card ebe wo ye nchen obetima ba bajibi ebe won ma ko Nyankopon krofo wa no usuru enso wo ba wo approach na wo ye ne sensensens no ensi hyeru wo so e chabe bo ne bo ro omo no sa yare ne sese wo no so upgrade no kane na chewa na amo afon ye ketekete sese de wo na de chewa na wo ye kese ba ye kese sese a bi hu so obi hwe se wo hu no de a wo mese ne pe abawa ba ko ene bi chie no na ose guy bi na de man to ko ye test no hu se be na ga no o Russian was me so baby na de man me ntimi so my dwen se me spread e shege ne pa ana ga no so ye na dwen se de ono so nko omu dia ono so be spread it wo no unu ma de awo ye oso ono no o mese ne pekura no ono ade tata unya fa na dampo se kim wo de tata wo ye de ono beda to ono so dia ye ni pa be se 200 wo e wo kumase mema nko be 200 ye mo amu date ne de mo mpa ye o na ga no a woni date se nyamiso ntini mu no kokko ba bi na o ye mafa fo ni bi dia o de dia be ye o etu de ka tire o se fa Kristo Yesu asawo betre mu a ebe siesie wa tenten ama wona mo ntodu bibia fa Awurade ahyede so jemeso amen ko Yohane edi 17 nsɛm mu adi no ya ka ne promene hwɛ etine promene na me bom eti ɛna no pai Kristo mu adɔfo no ɛnmonyamfo ne atitiri amene mo ahia pacho asɛmpa na wie ni akoma no ɛne aditi Awurade asɛm so na sɛ ɔsɛ Bible sɛ ano ne pɛ mu ka na akoma ne aditi di kɔtrinim ɛne adwensakyera ne gidi de ne akoma no wodi emu ato ɔnsɛ media den fafo no ɔno mo kɔ asɔre fie ɔno no mo nyina akoma no emu atoto because of mindset I don't need to asɔre fie ɔno na ɛnyɛ Kristo mo deɛ aware nti no kɔ asɔre adwuma nti no kɔ asɔre hallelujah amen ɛne nipa bebree asɔre fie titi nyina nya heaven dia paware pakontuo pabukyire me payaresa me wo fa me pese obeboa me nti na me kɔ asɔre na Yesu Kristo asema ka jaja se oni panya wiase japade nyina na ɔhwere ne kra faso be no benya emfaso be tizisa asɔre bi wa wotie se enya nkwaje a upe no Yesu Kristo mu a daachi de wo pre epere sensia no emfa faso bi amra wo bi wala mu de beboa beto daachi wo kra nkwaje ebebo awoni asem no ebebo it is all asɔre fie a anase nya asɔre fie kura uti we no
na wabɛka kristo busua but wadwe mpɔ sɛ wasetena wotie nyinaa no wɔde honam ntua na mobi wobɛma yesu kristo na asɛm no ɛne wanante wɔde asɛm no nante a asɛm no mu ɛna awurade bɛbie wo kwan de ama wo ɛnya nkyerɛ asɛm biara gyeme so amen enti tɔn bebreta ɛna awurade yesu yɛ hintasɛm wurade kyerɛ sɛ wɔmmɔ yɛ amanneɛ sɛ hwɛ me yesu kristo migyina onipa dasani wakoma pono akyi ɛna ɔbɔm brother sister ɛnɔpai mepakyɛw wobɛtie awurade asɛm a nnɛyɛ ne ba yɛ a sɛ wobɛtie asɛmpa yi a na wobɛma kristo asɛm no abɛtena mu a awurade yesu kristo sɛ menka nkyɛw sɛ yɛnkɔmhyɛ ɔbɛhyɛ no na ɔbɛba wo nkyae ɔba bɛtu adwuamɔ honhom no atumu no ato atwene hallelujah so pray wa ko ma awurade asɛm a baba betram na obetu ansawia honhom no afi wa ko mam so ma kristo fama na asɛm betram mu a sisa awurade asɛm men kan to say obetu alibra honhom no atum na ade bai afi mu na odeda kwa emu nsɛm ko de ne atena wu na wawie ye be sɛ di ade ne bi hallelujah amen wawie ye be sɛ di ade ne bi we person matter the enemy. We person Susanna the enemy. Hallelujah. Amen. Woman of Paul, I do a more proper in that. I say yes to kiss you. Now, I wrote a little something. I wrote yes to kiss you. I'm a woman young. I will walk. Yeah, no, we didn't prepare a camp. At the end of a year, yes, sir. Or no, Casama Pastor, you did. The one seven and none of payment, Cassie, no great. How many are the water? My God, Jesus. God, Jesus. Amen. What from a John and Paul? Amen. God, Jesus. What from a John and Paul? Amen. But if you are with me, piano, a bravo fruit cake now quite Jumano. Oko ya, Miss Laura, they say, oh, my 7 Casawa coming. Amen. Now, but if you are with me, and two through. What do you say, my 7 Casawa coming? I come a primo beer at each one. And the yes to more trust ya. Amen. I come a primo be a teacher one. I'm a wood to make that yet at no. Yes, you took through. Amen. Was it so bad? Be a come up. Now, must say more. Ah, what's my day? Let's say them about it. We born man, Akumano, but some now two. What two not this one? I go good to cheer you. But here, but about the book or two at the ultimate wedding. There's a mechanic say, yes, you one master Christ. Master Kid in your crown. So what's Saranda? Master Kid would be Piama. Hallelujah. Amen. Now, oh, Pia or Maroon, oh, Pia or Mosun, Opia or the Empunian Sakumanim, Opia Akumano Yariabitima or Tromanako, Amen. Promise and Fabi Ewama or Tromanako, Amen. Yariabitaswa or Tromanako, Amen. And before we were more or Tromanako, Amen. Hallelujah, Amen. Spiritual marriage be at Tumwa or Tromanako, Amen. Give your life to Christ Jesus. He's the only one who can help you and deliver you and give you everlasting life. The name is Christ. Why you shepherd as a for? Why I didn't want to summon any more grass to be anyone? No one to be anyone. The man and go as a panel in the Pahai. The one more, the Pacho, Isaiah chapter 1 verse 18. One more, when we do 2 pieces one. At the end of the people one now a year 1 more year. None of pay 2 Church International. So come back with the Bola Junction. And I want to tell you, so we put it to set them on my hand. Amen. A radius to turn south for water. Amen. Not a better anymore. No one put now someone to tell. That's a middle dear. Say, oh, yes, or someone to tell you. Or body for it to me near me. Kick up on your bone. As you chapter verse number 18. What was I? Person Attorney. Was it a person? Yes. And yet, Attorney. Person Attorney. Mobra Mayani. I find a Casado with no radias was a Mobra Mayani. A Radina was here. A Radina was here. Some money to set a Rama. So that's it. Was it Monfapon 7 Brania near 7? Ah, be out to Bonnie was it for one in the bra? Not what no one to us any was some.
asabro so wodia enebe Wose. Mobra mi eni. mobra mi edia Awurade no wase. awurade no se Mo bone te se damrama. so ye body to set damrama Be hu ase sukyerema. so obeti asem na mankurim dia ba Okre. wo kumiri pasa dia kura na so ba sakra wadwen na watu Yesu Kristo na wa fa na asam dia nantia odobodi nyina be chew Okre. because of our own salvation na Yesu Kristo bai na na pai ye ka Yesu Kristo mu adensachira ene na asem tumi e de akyerɛ sɛ fa Yesu Kristo ni na asem wona fa na asem nyina no oje wono sakeo wafa Yesu asem Yesu anye no Yesu je no. Mary Magdalene wafa Yesu asem wanye no Oje no. Martha wafa Yesu asem wanye no Oje no. Matthew wafa Yesu asem wanye no Oje no. Soro na me pache nim sa hombone tin mo no kunkum ni para woni Yesu so hia yo ni nya nkantaro woji Yesu so asem bi ye wanye no Oje no. Yesu so ton safrew wasemumra mi ani ai Awurade no wase. awurade no ose Bone te se damrama. body to set damrama Be hu ase sukyerema. ye body bekum ni pa o body bekum body fo e ma bonsam saw ma bonsam fa wadwani e ma bonsam fa wiase ntraw na ewiase e Yesu kabi de watimu no ohuru haida na so to ana bi sai obaba Kristo abahwe no haina kasa kyerɛ ne kwai ama nya nkwa Ishanka Kristo de da kane mpa Sisi ebrese nkra wo. sa ebrete san kra wo mpo Yesu odwanwi. eti Yesu Kristo boja no eno na aba shipone na se de ayatade ahyew de ayɛ cha ahyew de ayɛ mpabo ahyew de ayɛ aduane amu akɔ mu awurade Yesu tumi no ebetwe ni nyina afiri ho amoyɛ pa adaforo ha ene ade asɛm ni shi ma wo kwan ema Yesu Kristo na asɛm no emetrɛ mu na de ɔma Yesu Kristo asɛm trɛ mu no ɔyɛ no yɔforo no Kristo sana brabo ɔma na wie pa ɔma na didaso na dan pa wasiesie ɛbɛyɛ wo no ofiefo bia Lydia onya gwensakyera wona ɛne ne kɔ asɔre hɔ no omu nyina hunu nkwa Lydia nkuto ɛne nya nkwa ɛne ba awurade Yesu Kristo ɛmɛsra wɔ busuam na wo hunu sɛ wo na afata nkwa na ɔno mu bi ne tumi nti o mesra da amen Amen. Nso